Anchor TV. Experience the thrill of TV. George Obrado, now yeah, MC Nande, President Mahama Daruma, Waman Suakoya, Minister for Youth Development and Empowerment, Abakaya MC Evans Modi. Major Moanusio! Azutagba! Aine! Ghana my Funa, Okonga, Hunde, one who were now 7 chance as Japan. Teaching Adano, Director General, any board members of SNATE, Honorable Bishop Binding. What is needed? Today, the Amante, Madam Oguni, Narcotics Control Commission, Director General, only deputy. May board member, Sanye Deputy Minister, Sanye MP, Meshugaman. Former IGP, David Asante Tahina Aba Minya Noche, Professor Nino Togo, Soccer Prophet. Simple Manche, Sianemu, Minya Brema, Niadway, Katechi. Come to Bampohini, Okuhini, Adosihini, Yakishi, Ambosa, and Sapa. Do I hear a Hinba? Monochrome, I can pin him Manfimpeni, Manfiman, Adolfo, Namfo, Niano, Kayishamaha, Mamina Afishaba, Damasi, said Ne, Asafusada, Maba, Namabakayo. If you feel Ahenuni, make a number of police in Sianemu, Yan Station Officer, OC Divisional Commander, Nemu. Sinai, Headmistress, Mayor Board Member, or Nancy Owahalu. Everyone feel Ahenunia, Sash, Fire, Yashi, from Penny, she said it to her. And then I don't know, Sue said, yet away was a simply the Gramapu. La Finimuno, anything in kind, in between, in Timothy, Beba, when Nianum, Ebusia,
ɛne mpanyin ntam na asomdwe na wɔde tena ɔman mu na mampuntu ne nkɔso ne ɔdɔ aba nti kwan biara no afei no bɛkɔ no awie no mpanyin tena ase na wɔhwɛ na ntutu biara a wɔbɛyɛ na de asomdwe bɛba mpanyin ɔman de abusua mu no wɔntoto obiara a biribi asi na nkɔ no yie no wɔnhwɛ no wɔnka na biribi atɔ yie na ɛba ne saa asafohene kɔ afrɛ ɔman no mpanyin na yɛambɔ mu sa tete no sɛ asɛm no ba na wɔka na sɛ woante ase a nsa na wɔbɛnom no womfa wode mmɛfra wogyina nkyɛn na wɔaka asɛm no awie ma koma dɔ yɛ ma nsa no waba nti sɛ na nnɛ ayɛ sɛ wɔkɔ adidi na ɛno na yɛde atena mamfo nti ɔmamfoni biara de agodini a na yɛ asomdwe yi ɛno nti me mpanyin ɛsiane yɛn afahyɛ a nti yɛafa adinkra symbol ɛyɛ obi nkɛ ɔsɛ peace and harmony sɛ yɛbɛtena ase asomdwe mu na ɛno ɛna yɛde te kurom ha na nnɛ bio ɛboro mfe ahanum ni afe biara yɛ na nnɛ yɛabɛtena ase yɛyɛ obi biara a wɔ ha no mamfema saa fa yɛhyɛ sɛdeɛ nyɛ abosonsɛm ɛno nti yɛn asɔfo local council of churches wɔ ha a wɔka yɛn ho no wɔba ne wɔne yɛabɛnom ɛhyɛfa no bi sɛ ɔman a nka bom asomdwe ɔdɔ ne biako yɛ wɔ mu no ɛne bɛtumtum hɔ nti asɔfo yɛda mo ase sɛ yɛto nsafrɛ mu no maba na mabɛka yɛn ho sɛ ma bɛyɛ babɛnom saa hyɛfa nka bom sɛ na me mpanyin ɛsɛ sɛ ɔman bɛtu mpɔn a nnɛ ne gyina adesua school so sɛ yɛn kakra yɛnim na abusua biara a wɔahwɛ na wɔde wɔn mma ne wɔn adesua akɔ school akɔkyiri no sɛ abusua no wohu sɛ yie ɛwɔ nti ma panyin ayɛ sɛ kwan bi a yɛbɛfa so na yɛnnya abofra biara wɔ akyi yɛpɛgya wɔn na yɛakɔ yɛn anim wɔ adesua mu no yɛbɛhwɛ na yɛayɛ nti education yɛ adeɛ da me ne mpanyin ani so yie na ɛne mpo nti me na abusua na my maternal family asase bi a wɔde kyerɛ me yɛdan de ma K University Alumni Association sɛ wɔmfɛ ma K University wɔmfɛ mɛyɛ abɔroto wɔ mafotom na so da yɛnya nkitahodi bi wɔ yɛn ntam na yɛn mma no wɔn abɛhyehyɛ wɔn abɛtuatua wɔn na wɔn atumi ahu sɛ sɛbisɛbi sɛ wɔtumi tua adesua so kɔ wɔn anim a ɛbɛyɛ yie ɛno nti K University Alumni fo afe biara wɔbɛyɛ mentorship program wɔ ha na sɛ yɛatrɛ wo mu mpo ɛde afi mamfi ha a yɛde akɔ Safro, Amonokro, Mampo. About 10 schools, Alumni Association, young graduates, Wamba, no be mentorship, Wamba mentor, Frey, so one share, they don't make it a one. Now that should be on to miss it now. If a plan should be at the Alumni Association, K University Classic, Nessa, Itahudia, one, Mamma. Afi wɔyɛ wɔn ade biara no wɔde ma financial wɔbɛba na wɔn nyinaa ba bidi na yɛ to apagya akoro mu ɛsiane adesua ho hiahia yɛ nti kuro yi yɛayɛ an education board na ɛyɛ nnipa a wɔyɛ adesua mu mpanyin those who have retired from the education service. Be district directors, be regional directors, be our warning. Now, you're one of the cashiers, Nana,
Penny. Ofrano Adiciano, Sinto Kakrawum, especially BC for to wash na a fee. Certainly, results by the and a woman is that your mouse can what they call share family results are when they come future Mufrana Casa de Cotin, one faho results in the teacher for the book. I feel the baby, Grana would need Mufrano one more than more. Woman, na young said, seat of the room, it's why it was a school performance appraisal meeting, SPAM. Yahweh young seat of a girl, now a movie said, I will for make a name of a woeful. Monsieur Namma would name call on the Frana Dicianso. The blue of her would jar or manual the number, do work for school, was his free SHS. Free education, if you have pencil, the pen cry, the exercise will go better over to them of Frank, one family, Patrawa, one my work ground you. We are here to my brand yesterday, now so I will function 1 year. Bien, a teacher for no seem to be a war. Press the softball reverend entry at Aroma because I know here. Utia Presbyterian College of Education, no principal, organizing the Mutifubi Bayer a church day capacity building, my teacher for no subjects are institutional. So one share now to me, a who necessary, no one children of friendly, now one social training. So for Sadia Bayer, no feedback arena in the say a teacher for Nankas is a Fibia. The building program number 1. Now, once more to me, I so now Frana to share it's said, young friend in Anna at a classroom mathematics, English, but my NT. It's a Juma, Yadia, Yasha say, Bebam, it's the young community center. I open her. They are turning into a vocational TVET center. What says and Juma they are doing. Woman, the enthusiasm of Frano Enya said, oh, will be this motion, and Juma. Tiaban will be fair, yes, Minister for Youth Empowerment and Education and Empowerment. Wasema, where the blue kind say, Mufrano, Utuminia, or now Sudina, never ye yama, mango. It's in Webby and Boguay, na Machina Mode, Aguay. American 90 people have who will be showing a sing. Yen Adam for your Doffi. Nana really what there, or young Katia, look for so him. What the project woman or Dana Osi, Yatiano by say, Mafine, Unum Penny, sat down with Yacham. Mofania, a vocational training center, in Femma, Moma Fono. A warm man for Blumha. Na MC. I can see baby sat down on there to Diana, Apeja, Sam from America. Now, Casa, Ben and Saya, Nansa, Nanani, Na Uber Fem. Say, we chips compound and an ICT center, Yamma, yes, which may be Sadi. Na Yamano go to Melbourne. Sorry, but Methodist Girls High School, main predecessor and Namantiao. Professor, or J2, so often used to the Sumra for Suma man. But this time said, Yambana this year, they won what they want to do penalty, and you won't go down in the whole school. But the person, a very good retirement, to come here in the first one, never mind your mark, the additional. About now to me, and ya school now were had so fashionable. Nana said, now to go back and catch him say, Yamiata Roma, Methodist Girls High School, FAA, a Bayer, a Class A school for Ghana.
ɛyɛ afɔkade paa aka sɛ yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden na yɛn adehye yɛn mma mmea no anya saa school so mfaso sɛ sɛ ahɔho aguapemfo ahɔho Ghanafo binya mfaso na yɛn asase yɛde ma yɛsɛ wɔmfa yɛn school no yɛnya so mfaso a na ɛnye nti awofo ɔmanfo pɛm yɛ sɛ mfaso no yɛyɛ saa de yɛhwɛ na yɛyɛ Actually, friend Victoria Asante was set up a foundation. The prayer nipa. Now Victoria Asante Foundation, you have one Rotary Club for BC, an ICT center, Methodist Junior High School. So one down for film. Now one down for where you do some audition now. First class ICT center. Mr. Victoria Asante, Wodo Foundation, the Rotary Club for Michamafimanga Nemo, and there was Papa Panisa, and there were my and then to pick out your manual addition. Nothing you can hear environmental degradation up at Ghana. Can say, later, because if you are making farmers as in my, you are hard to run a mixture me by. Senana, next were me, or in person, me at the food. The baby I mean, one bushy, the was as young mamma would and I say, woman, Sutano, it's something that I say what you honor us as one family. Sutano. Usuata lady no abefani abefuni nyina ase asem nti only those who say now all bonus aso ba na so video here no e dey how abrel nti actually dia nyama ni prosa enye se ebeke so me dey me akọ me de banti yenye ma growing power ye ya mani wo ne Kenya Papa Yaman Wamba. Yes, Ebro, Fay, Benimo. Yet, how I will say, a Bushebi, young was as a tier Ponano. So, what they Pono was as numbers one family filling station. One or who pounds 1 year, woman beside a man with me. Me, Melbourne. We got to circle or filling station. Down the show, we sit down Atomic Junction. Filling station, we got to a day of winning nationally. Neck, 1 year, beautiful developments over. But forest is here in the we are at the fee. Oka ahelu ahasa na ebesho na obetumi edua na wa intima fipeni mafuma esi yen yepe putu oye grunga your filling stations again LPG gas stations again some grunga obi ha but said bibi betumi o how aba na ahweye able to me as said unity. Your sorry dressing, your strength. Saturday, 1 free. Yes, I call no a hawk, the fifth, and him. Yeah, money, yeah, I call no young man or young relics, young ideas, apple moon. I say, you have a man who can say, oh, be felicitating, Omra on the Penny MC Mona permit MP for environmental protection for the Moshe na Enfano name for protecting corn. You didn't Casariba, MBA Assembly or member.
come here, Naka, you can do. But what can one tomorrow? In fee, I had no at your crony being government. I hindi about 292 years movie. Whether I hindi, Russia, I hindi, 1733, and Abutachi Accord. Yes, sire, Yenina Kaya Hugo say. She say, I hindi about, and yen. She said, on marketing, Bakamfo, divisional chiefs. Yet transfers are ceremony. But yeah, you know, in 1994, a year 261 years, I had transferred self-captain for work. I got Pimha and a sorry, Fiasse, Suku Fiasse, Puntuma, Ninja Fiasse, a hand movie, and a walk from Yami, I got Chadi, cut his full teacher for. Na no passing even for 261 years, I yet was a black man. Mintiase, Kakari by. Papa who by Samino na Tino Timo, Jinaho painting, Grapping himia, and Copiafo, Jasfo, or Command Penin, a Sianofo, winning like Jinaho painting. Sam Papa who just by a tea in Fitum Cron. Sana Grappim to make a Nuba Beam. Me, Sassemicino, Ninfield Giuseppe and Media Day. Until feet do see a Edican or Mahim. I am putting upon your back, sir, a young one. Operando, or to wait, not the MC, BMC from 2009 to 2017 January. I went to what I think it ma Benin, Yoko, America, Osaka, Japan Fair War, America, Kitahudi, Reverend Professor J.Y. Mante, no, European President Chairman. On Fibo, Sofu Papon, a putting and number 2 Mpakamfo. Kasa regional ministers DBC Honorable Adjuan Tosu Mreso 2013 na President Mahama was saying no President Samuel and Kabum Tumba Yakosa Kufodia Accord Kufodia Yaya Faso de Tuma Kabum Tumbayo. Ne la from the mission we can say. Kapim e ba kupe. Yina kambia e be faso. Ni ahwe no bia ni chapter me so ye. Abamfo, courtfo, ahimfo, traditional councils, regional house of chiefs. Na yetunyama kabum biakunye ntiase abayentem no mesram nyehwele yenye se samri na tintina wo pintin bono edimfi dumpro ansa ne yitu kabum na nne mpapemu aba utimu. There's an implosion at the center. Mwefeni ba se memge no tama mkabomba tumpo se tuba propon se ada na 40th anniversary. The ball the people for about the ball se ada na ba se wa bomoni ahwe
na name reso nkabom ne odo ne biape asagaba from 2013 ne 2015 12 years even after 261 years it took us 19 years I said it came and it took a whole mesre yende da bandananso yenga safusanum ya fasha yedinti eyodo biape nkabom ene hwehwe na no na yede sre dia ma ugapman se kwemi ya faso ne ate na nkabom aba ti ase no quality aba na yedi ya tuye mehwe na yenye mede kasari kwawie na mede da mampani Britain or year 2013 nti essentially so premier for fasona 2025 bi asabe sinisi ohwe na sa ntiase ni ye ba no ohwe no ye but America na me da say me manfihini adwuma sono to say snake Ghana man na ohwe no wapa me ahye me nyam sa say me board of trustees no me Ayo what should everybody say the point is see premier see paso na yedi yetuye na the new grasso me the board members and the management me the master no future.